Nananom Ɔbaahemaa Yaa Asantewaa, Nana Yaa Asantewaa, Adweso Manhemaa, Adweso Manhemaa, wɔne Adweso Manhene ne nsiananmu, Nana Abobie Ansah ɛna wɔn aduru ha a amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ no ɛtwa guo. Nti nananom ei, yɛso mo aburu, yɛso mo adan. Nana Adweso Manhene ne nsiananmu, Nana Adweso Manhene nsiananmu, ɔne ɔko atuo, ɛneɛ ɔbaa bɛsi a wɔde tuo si ne koko na wato no sɛ bɛrima, wato no sɛ bɛrima. Nana Yaa Asantewaa Bonwire hene, wɔno ɛna aba bɛsi ɛɛ Adwoso, Adwoso Manhene ne nsiananmuo ɛnɛ. Nananom, sɛ wohwɛ afadeɛ no a, obi a wɔba biara, sɛ nyɛ birisi a na ɛyɛ kɔbene. Ɛsiane sɛ Asanteman berɛtuo piesie Dasebrɛ Osei-Bonsu ɛna nnɛ wafira ne ntoma ne tenten soɔ nti nananom aba nyinaa ani ase ataa kɔkɔɔ a wɔn ato abese no. Yɛma nananom akɔ aba, yɛma mo nyinaa mo akɔ aba ɛbɛ nnɛ dɔte yie no ase.